Yama nyina ho yakọ asanteman nue na kotoko hene sebe impreduasa ono so enue ayed masa TV yenchini amamre dwumadie ne yede atoa wa hanom wa hu asante be ma na se wachim duku se ya na se asem kase na asi nana ama konadu jiadom eye asante hema a sebe impreduasa wotoso eye edu enan asante hema wotoso di nan akra ko ekra ye baba besua ne ho asem kakra na gya ne hwan ne nane hwan ne nuanom krampo ene hefo na nton ban abusua ban mpo ena wowo mu jebre na ye ntwe teacher kantanka wono na akwadere ewo amane ene amamrem ye ne baba besim konya ne ya bobo ye na a okwa ekra no ne asua ne ho asem kakra ntwa ye ho emra sisie Teacher, akwaba. Mejo so ebru. Ema ye nyina ho yakọ. Ehu tuntum se dia na ehu sampa asantuma ade ato ye ni. Ene teacher wadaroma ye baba besua ade ade afa ye nana makwana do yi adom. Asante hema okwa ekura ho. Na ye hyase a na ye bebisa ye nanan asantuma nyina ye mame. Wone hwan, wo ye hwan ofiri hene. Sere odi kaka na ozi asantuma nyina mame. Di asantuma nyina mame dia. Na kire se ono ane santema. Sa. Na ninchi ye peninchi mu a ofiri hene ne gya ne na entombe na wobo krube support pa krampo ena ye wo ye mame. So hwe mfia de wo no asamre no. Se na nhyeda entwro entu ho se yesi the friend say aboni date enipa no biti yeye baby on beko akopie no na aboni date nti ono ne de ko ba se ni nua pani ya no ye abusua pani na kakari ono ne mfia wadie na ye hwe so se o chen mfie mienu ana mfie miensa ene na ono ne de no be ye 1927 the next year wo no 1927 e wo kwada so wo kumase na kwada so no so krubi eshim ya friend mredane di sa mredane kwada so mredane ho no na abosomfie bi ho na friend benyade Posum no ne friend benyade nti ye ho ena ye wo no eye kumase ya wo ye nana amakwana du yadom asante hema okwa ekura e wokwada so bia ya yefe ho emredane na obi bisa se na wofo ene hwan no yo na ne maame de oni sante hema okọ ne nsamenkire 2016 ema ono bae ese ye nana okwa ekura na ne maame ene asante hema wakra kwa ekura da yokobi se wampem to so mienu na wo no na entini na ne maame ne bedi sante hema entini maame no ewo mamu enum ye nana afia kobi se wampem ewo mamu ne maame ono na fi kobi se wampem oye na akwadu ya do maame ewo mamundum ndi mani nyina na kwadu ya dom ya okoni nsamenkire ena openi ena kuma wo mu ene osantehene osetutu oho sisi emprempre santehene oni kuma manum no oni twatwo obi teacher wadaroma yenimi se obi e ba bedi ade akonwa de wo baba bedi aya na wankasa no wa ukura wudini ebia wo de babedi obi bisa se ye nanan ansa na wo babedi santehema na din be na na ye de frɛ no sanse ye wo obi aye ma ne din ye frɛ na na ma kwadu ndi na ya dom nka ho ndi obedi ade no na ya dom e baba so na efie de esanse na edin no ebi wo efie a ye wo no to mu dadenti no ndi ye frɛ na na pani ye se omu nyina ho na wopeni ti no bi nsuso de kwadu a ena na chese ono ne
ne de no de pani ka ho nti we be frɛ no nana pani no na omusan twa ne tia no na pani nti no anana eti ye nana Amakonadu na fanse unya media Asante Hema na dia ne ye de frɛ no ne maame ne papa nso ye frɛ no pani Kofi Fofie ya ono nso we carpenter just of yetimatim nti ayi Kofi Fofie no na omo frɛ no Kofi just Kofi Fofie ne atwa ne tia ne Kofi na mara ne nso a Crofodi ni no kewu o sa ye carpenter ni kewu no ne papa na afie ko bi se wa mpem eye ne maame omo ene wo nana pani eye nana Amakonadu Yadom oye Asante Hema wakra ede ko ekura teacher obi bisa se ye nana Amakonadu Yadom azisi ya ye hu bebi anaja nene na firi bia ya ye wo no kwada so bia ya frɛ ho ye mre dane edin po ane ye de firi abodi na ye de frɛ ne maame abodi na ye de frɛ se bi mpreduasa ne papa abodi na ne wono amu onya medi ade ne din ane ye de frɛ ne nyina ye hu obi so egina ho no obi sa se ki ni se ono nso so abaye wo hema di ono nso so wan kasa sene mu mabe wo ne kunu ne hwan ne wo sen ne kunu nso ne frɛ no Ani Kwame Boateng no ye blacksmith ofi Adumai ono nso wo Kumase na Asante Hema na Asante Hene ana ohene bia na ohema bia akura ye Musa ne ma ani Musa friends onuanom de obia abusua kase ya ne maame nua ma nyina ye onuanom manso ni ono ani nua num nyina ne maame nua num nyina ma nyina so ye ne nua endi yem papa mu wo santimam sa we ne banie yenye sawa enti ye hu nyia se ebusa nso sebe ne mafo na ne omuhia obi kura wa wo sai na o maye sai na wosimini bia yesi na o twan den sano mano na aba anya sa de a ke anya sa sano ko abontin kura ko di agro na bia obi ko bo kura odi mrika na o maame a sabi wo no utumrika de kono ha ono kura be pamo se o maame o maame no se kono no nso nyo na wo ono eye ni nua ndi timika kire o maame ni o timika kire ni nua nsa fia ana abena na ya wo ba na yakobo no na saa maame no wa bobo so no odi obia se ne ti no fefefe no ene o mode ne ma busa ne no ma bi abese no ndenga hu se ono kra na wo no afi pepepe ya onum no fo no na ya tie no de ko ma ne maame nua ewo kurofrom Asante no time Ashtown de ho na otena one ne maame nua e frɛ no afie kwadu na kotena so ndi wa hwɛ so akora wadi afi yetimi ayi no ede na koma ne maame nua ndi yemisa sa nsɛmsɛm no yemisa sa enema no ewo Asanteman mu unsuade no wafa sebi abewo mu no enso de aye adisuade teacher Wadaroma yenkomo twetwe ma yebisa asem yemisa ne yebisa ye pa ebehunu nti yebisa me yehu sey de yemisa biem eye yewura na se tukotoko hene ono nko a na ye maame na Amakonadu Yadom sebi mpreduasa ne nua a aka anase nua no mu bi enso so a aka ewo ohonom na meka no na Amakonadu Yadom wo nuanom bebre ebinum ne nuanom bebrebe no ne maame de a ewo mu ena chinchina a opetie ena ka so mo yenum ena ya bom yenu se ono ene Osante Hena oti akonya so enti enuanam de obowura abusuafie ho a bebrebe ubusa na no Jesi ya maame kwa ekura yi obi bebisa se
asante hema se bi mpredua sa yenim se wakoye besi na namu ni nyina wokotokɔ hene honom amane ne amamre kwan so hwan ene wo so wo hwe akiri de ma no kosi se ofoforo beba yo ensan e beba no so no yenhu se no na we kristoni ensan ye yenia yesom ya santisum ananso na owum na kristoni na na oye nanso no oye ne mienu baako asori ana okọ frinkora brem ko si se onyini bewuye ana obekọ ne nsama nkyire no na okọ Savior Church gidi na oboasu ewo gidi num 1959 na oboasu ana ebe friend root ni dia ye de bonus wo gidi ni root na asorofo no kra bona baso se ansa kra na obeye santehima no no mde school bi ato no ana kwadu Savior School wo bonwire yo di ye hu no na mom wo ye santehima na santehina wasori bia okobia betumi akọ na mom wo san ye Anglican ni ndi o santehine ne santehima bia no mo sai ye Anglican fo ndi eno ne akonwa no asori eno ne akonwa no asori na ya ebi obi babusa adwuma no oye ndi na ansa na obaye santehima no na ono anuane oton bi dodo ono anu de che enso na oton bi enna na odi dwanso ye fa no nso ade a na nanije ho enwum ene asa eno na broni fro ne se hobby no na we sani pa no openyum na asa ojo na ope ye asem ti se de ya obeka ma na twa jamanenka no we jamanenka ndi ono ebedi ade ne ma me free mo no ana ono bedi ade 6 February 2017 ana sese wa free mo ana wubusa se wa free mo no ha na ehwe akire asande sam no de wo se de omusi ahihye omo no mato eye memma no enyina yenim se osadene ni wa mamponyene kumasi ni wa mampon ana o sana o mahye ni nyina achi no yesan wo tibia bia yekomu a enye mamponyene na behwe achi ekotibia bu mu so a enye mamponyene ma na behwe samre ya osandehima adane atuwe ono ema de yeka ema ne yeka akonwa ase anase abusua ase moja nti si boja ene behwe akiri ndi oni hono kukufu hima ya oyene boja no ene kanya ase ene hwe akiri nse yena na osagefo kisiwa mo abayi ono na yekukufu hima na nana ya mo abayi kenyase ehima ti wo mu na ye nuanom osande hima nuanom ti wo mu na ebehwe na mom nema pii nso wo ha mampon no gina bre no e wo sante memo ne se kumase ma no mampon na yi kumase fi ho eba ti mampon hima no no ma pi na shenensa so ne mo medu samre dia ene yana na kukufu ni kanya teacher wadaroma yankoma otwetwe yenche wo so sa nanso ade bi na mepese se bi meni asuafo ahwefo wona etie nyina susua de wa hase yana na asante hema eto a amane ne amamre hwan ne wose wode kokotudwa ndio se oni nipa ne ofie nipa oni o mo ofie so ahimfie no wo ahimfie bia anso we na hwe ho jase na hwe ahimfie enti jase na panini e wo sa ahimfie ho so anyini
akonwa oteso se jaase hene ne ndi no ono na bibinia ode bekwa akoto osante hene nim se na saa nso no mo ye no jaase hima no ya ye frɛ ni jaase hene no ono na ode koto sante hene nim se ye o maame afiri mu saa ne koye teacher wo ka say no se jaase hima na ono nso de jaase hene ade na ye nana eye wo ba sante hima eye wo ba na jaase na kwankwa ye jaase hima mum ne koye jaase hene yo ye dibre bi o ha emane mema ni nyina dini ye baako te se mfa ne se ese obi obatai obatai de nke ni se oba enso bema nso saa na efra sanity ye nkasa bema tai ese obatai saa na jase hene nso etie saa nso na achiame nso efra mo se wo hene yire nso mo ye mema omu nyina so ye mema na ahema nso so achiame nso so ye befre won sen oh se ne omo ohema achiame abusuya asante sem no ya na emudo ya na amakona du ya dom ya na asante hema sebi afe apemienu ene sebi edu enson no mu ene ede ni si ade so na akrakwa akura na ho nkomo na yedie no teacher wada roma ukase mu ma yati asese ye de ye na asante hema si so afe apemienu ne eye edu enson 2017 oba bedi ade emfie nwotwe eye 8 years na ene ye nananom ayiyo no na wotweda na ayi enhyehye said ye sabi sante hene esi ye sa de duanan wo ye na wotweda nanso na nananom bi ehyehyehye fridge nim me na me bisa menti ase na me bisa said be ebesua de afiri mu yewrada asebre ko ye nimsi ye nana sokore mampon sabi mpreduasa ehye fridge mi ye nana go so ma hina da na ye na ye sada no na nananom tenase ema ye de ye nana sante hema kwa woko no de tudwa ne kwan so ano no yesua de ubusam se ne kwan bisan so na sante mamre de me ne kura me pia nyamia nti de nananom aye bia ne kwan so no de nananom aye bia eye ne kwan so eno no teacher wadaroma ye nana amakona du yadom yete se bosum bi so ehye ne honkom abra na onyama medi ade no se obababa be ye sante hema ne kura be ne wo we mu etisa ko ku firi bosomfo saa mre no ena ode fa sante hene ne chiame pani ba koso chiame ba fo akoto se sa obey dachi obey sante hema enzo yese emfie bebrebe nyina na sante hema bako nzo na onye sante hema enzo nimfie ekwa animu a be se mfie du okono no saa mre mom na obey sante hema tie ba musa na se bosom kwa kufiri ena ehye nkom se ye nana ama konadu yadoma okwa akurai baba ye sante hema teacher kantanka so ama yate asese ampa ne kura ewom no ene se sapepepe ena esikoye ye nana ama konadu yadom oku school bia na hefa ne nwoma sua mu no hefa na ekokuduye yo zo hwe ni pa wadi mfie de okono na nwotwe a ye kakoye kira obahu se samra na school nyina mu sa na asante nsukura no na ya sante sam ne hia yen ena asante nso mpese abrofosam eba be frafra o moyi ndi ode hye de ayi omusuku kuro no ka kire ndi ono angasa ne penso no de ono angasa nkobi enso wango tena suku de mu anko suku de enso nimdie de owubi wonu bibribe so osia kasa se de si kasa se de amanne ne amamre ye no eno saa nimdie no school gra oko bi a unya na ho tinaje se o nimdie sonko enye sukunku nimdie aye na amakona du ya dama sante hema enso so enya aye no so na edi emu eye papa ye teacher kantanka na je edwa ne pensem mu nyankopon ye ya domu a osana bosom ye womi ya ne de to so aduenu baako ye kwakopie mu ye manhia fikasie mu na yakwakodi ye na wotweda kotoko hene na man hene na brempon ne hinkwa ne asante man ye nana ye maame ya de nyina
nufu akotoko hene no ma no eda fom ye nyina ye kona na wotweda ye kwa kokodi no manhia fikasiem ne ya cha kwa kotie na yida ne dot ye da nso so ewo ye na wotweda na senti memesi ye teacher kantaka teacher ye beda wase ne wadaje a wo nso so da ne da nyina wogie abre bi ebehia teacher bia no woba no ono nso ene ya ba beche asantesem kakra ne yehunu aniema ti ne yaka no enima bi wo ha ye misa yehu obi abonte ane yebisa no da ne da nyina sesi esua de ebeboa ye ama yehunu asante amane ne amamre de yemisa na bonten ya nkwanko bisa ama ya fa nim gu ase mpo anko pe ahaw amfa amre ye bidin ede aduana de hye bedi akon ha ye Dumasa TV YouTube Facebook TikTok all the social media handles follow ye na subscribe ye dwumadie no na share ma wonu anso so enya bi enhwe wadwenkyere ni nyina befa comment section honom okasa no ma ho ate sanse yesua de ewo fi ha sei ha na brema ye kwame de dwumadie ni nyina aba na wie ye bidia ne aduana de hye bedi akon yakramo